Premtobre Shimama Yamamuna ha Yamwakwa Adom TV Premtobre Kasee so we are in some see na braso so TB Adom TV Premtobre Kasee and some no so near to your mobia o betini Kumase meya na wadi some to just braso se abine ankwankra adwumayefo wo se ye kire ye kwan ye faso edum eja na se the fire extinguisher no di dwuma ye de honsam no ebebro Yabako was ya beto jasa this year best 4,000 dear. Yashisha one more uponimu amawon. Kanema penny abedi a chire ya with 2 franc councilman PP amanyokuno and a nay walker says and yame dom na pan and PP the 2 minutes and some. Now Benya Cassia some penny over Tanaswa and Yama obey ye the beto jano and in ye trego. Agudium and some new be my so any day a day bro Adom TV Premtobre Kasee Oko Facebook /Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 Oko YouTuber search Adom TV tube na kwa adomonline.com semi and then some afufro bi eka ho media fia amankwa tamaklo Medase afia ni de mientie said and some nchiremo ankasa etie President ma Conference of Heads of Health Training Institutions Margaret Mary Alukoi and odi to jachimo sebrano ason se emia hodo ayetete so mba be ya dokotafo nurse-fo apomode adwumayefo no ebrano ason se mpanifo hyemo kenane ma betumi aboa na wono mo ba ibenya woso mfaso no mpanifo hwe enyema wo President the Conference of Heads of Health Training Institutions Margaret Mary Nadia to just say was to say one more efa abe for kwan so ne nema hodu bi se ne be ya one mo betumi e de ahye apomodin adwumayefo ntete mu e wo man mu a ogidi pa se one mo e ne sa e betumi aboa ama onwumedie wo man mu ne amanfoforo so nso de etumi akonkai. If the government intends to upgrade category B senior high schools to category A schools, then health institutions must also be upgraded to accommodate the caliber of students who progress from SHS. Madam Chairman, Honorable Minister of Health, Representative, distinguished guests, permit me to highlight priority areas requiring urgent attention in our health institutions. HIS means high fidelity simulation skills laboratories to equip students with practical experiences before real clinical practice. Ewona Dean the School of Nursing and Midwifery, University of Ghana, Professor Florence Nab, and so at the 2 school ahoda one more to apomodin adwumayefo ewo mu enimo say. Because they say a minor assistant there's a global change. Now HSA was saying you be part of this world. It is a globally the assistant. I was saying you're teaching Palano our mobile nurses for midwifery and also assistant. Before this is an no principal for instance, maybe normally a friend of mannequins, normal a bit of Profana day. A view of what if you kasa, if will see San Norma San here, you do to me, every attitude Mofrano and San our work for hospitals. Yatwaso na Kumasi Metropolitan Assembly Penny Odano Richard Ofori Ajima Bodi na edi susuye bi basa nka ebeya mpanifo emfankwa dwendwemo abaye ene ankrankra nyuma ahodo mu nyina no adwumayefo no e wo se ye kire wo mokwan a fire extinguishers ahodo no ye didi dwuma Kumasi Mayor Richard Ofori Ajimambodi ene ede to just say ehun be hia passe adwumayefo se wono ye ankrankra adwuma na se bandwumayefo nyina entete ahodo bitumi akwama wono ewo kwan a yefa so na yede fire extinguishers edum eja se ekoba se eja bi emanum so ewo be ya wono ewa anything insurance wo anything na oba ye se fire certificate ti na ma auto fire extinguishers ti na ma oji EPA kata omo wo mo kata ni nyina nemum from Zokaka, me feel say by any say, and you enough say warfare certificate, and you enough say warfare tender. I was say, who was I no manner? One of the year, no sure money use. It's number of years say, Mantiano, no more knowledge on how to use a fire extinguishers appropriately. Bianca, or multiple brass. Since ever say, only fire extinguishers in your next week.
enye nhye so ba wa ba mbonti fire service for no ba wedwuma mu a na wa say emre na wo workers na e wo no o ma che o how to use the fire extinguishers. Yanto so Diana this year ya one more or boss bese 4,000 de ne ya de one more afa pomotete more ahwe one more prostate ya mema no na fe kokrometo no fo mu nso one more ye bi e wasanso oboase mensimo e wasantemantemo. Any purpose say empem N90 any one more anya free health screening at the final form kukramo sanso and a prostate ni ewo sanso no ewo boase municipality ni mu ewa santimantam no emo na we na odwumadi orhyehyɛ so Adom Kasee amane boni Isaac no manyoko piase ena gender ena free social development superintendent Mavis Nana Yachi ene twetwenkomo kyerese botai wodisi woni so no se ka obe screening nipa empem enum nanso ene empem N9 wotimi screening wono wonani asopa ene wonu ma wo hu ani ma ba ko mienu e wo ho no ntempa wetimi ahwe no so ano e de ama won. Afi 2025 ye target a esi ani so for the health month apomudin bosomi a etosudui ye hwese betimi areche enipa 5,000 enhwehwemu po enhu de ma sa cancer na kokramia wi eba do omo attribute to some health lifestyle kakra ye betimi ayaboa ama apomudin ehun sema efasa kokramia wi hu no etimi etumpon na etugina no eno na ye beguso na ya ye se de be ya oboase betumpon kro entimi ntumpon se yare ate se ewo mu a eno ntina yeguso edisa adwuma we eho no manfo bia wonom so enya screening so mfaso ene amane boni twetwenkomo wona mo de nsem wese etudwa and o ma beboa yen efa prostate ni breast cancer ho ye do ma se pa say you ye ntanhu ye mema no so ye kosusu ma ba ye nkosumu se de anya bo fruit bia ye mia no ye nsomu boko because ade no nyame abode usum boko a ben say yes agro no ebeko kama okonya se sa breast cancer no na say de no hospital wa na obebo ho ka o mbe check here fire breast cancer ho Paman kwemada ya wo anum traditional area wo poye mantemu nane ama krantima wodi kan ede to Ghana abata ni munyina nim se yema yemma no enuane no ahodo no nyina wom na yenya enuane a fasodie bia ni so no yenya se ede ema enkora no. Paramount Queen Mother the ma enum traditional area no we poe mantam ni mu nene ama krantima odikan ene edeto awofo nyina enemu se wonomo enhwa na aduane anwenunu ahodo ewu mu wonomo emfama wo ma no wonyae konkokonkomu aduane esanse eno enye ema emofra apomodin futura de ba won kakra ne se sa nnuane na omudi eye noodles ni ade no wo ene wo mo health no enye nnuane we na ye nnuane papa nti se wo mo yire wo na maame for so mo kire won se na nnuane no se na be ya won be ye used to a wo mo nkototo sa noodles ni ade no na emfa yare emre wo ena ba ko se friend secrebetu eno mo de chechire no mo de kokko kakra friend ye de to muka ni finfin ehono abayema fo bia wono so be page medina said in sim we say to our for enem and now 40, 30, 50, 10, that is a year you do. And one of the way, then a man wants us to descend and march us to chain. And to well, a chain, Kane mampeni abedi achire ya wanuane 2 franc ama MPP amanyoko Dr. Mahmoud Baumia na nei wakasasa se MPP amanyoko no de tumi ne manu so wontu 1 franc na nkunimdie ye ne dia na obeye mampeni a obehwe se ne ntutu ye nyina no eye de efa nipa ho sikasem ntutu ye nyina no eye ne ebeboa de hye wonu monka nkọ nkro bia abenya no pepepe se de etie
Dr. Mahmoud Baumia de Nentoabo ya obono atoye tifi mantemu ebewiye nansa ya oyisi ho so didi dwuma no no ko wie dwumadie no e wo se hwe so ene bebia ne anya so be kwa ya bato mpesu aso a oguso ebo ne ntoa ekire siahene ne to ahene fo se won monta na chibre to so mienu no mfa MPP amanyeku no frank atumi no enhye ne nsem me pese me hisa Ghana ye budget system no ye budget se sia ye ndwin constituencies no ho yete akra na ye budget me pese me sisa Ghana budget system no said ye before mo be ye budget dey say omo ba constituencies ni nyina omo nan so abisa asema ehia constituencies no eno na ebeko into the budget into me be sisa Ghana budgeting system from 2029 budget we are moving to a constituency based budget system in Ghana constituency budget system. We ye osande tudwa se mpuntudwuma hodo a ye nche ne pepepe wo mamu no e ha dwene pa enu nti oba batompesu e bia benya ne sika ono ade aye ne mpuntudwuma wabra ni nyina abekọ akomasika budget a obeye no afimpi mienu ne aduonu nkono se Ghana for to abama no bedi mampania projects e ba ye be chiche ama constituencies no na mo aye projects no ye ntam project Kasee ankomma nipa baako anasa nipa mienu ye be chiche street lights na ye be ya $1.4 billion ye di every constituency benya na ade $5 million na mo so mutimi aye sa contracts no ama edi ejuma aba enti saa de no ebe buaye nyina constituency based budget system no mo so benya no ho mfaso Dum jumping for ye wo kukum ne go so fire stations ya fumantam ne mu abo ho modern ejana no odin pa damu wo kwapon nursing and midwifery training college wo matumi Adom no Adom jejuma ikufa wono mo kukum enafe go so fire stations and wa fomantem no mu eni ejebi man mu so wakwapo nurse and midwifery training college wono mu etumi abo majana no nyina abrase Adom jejuma ikufa ye chirima anapai abra na simadu mienu abo pa no so ho ena wono mu enya akọ se ejeyi amane mu so na bra simadu asabo pa no so ho wono mu ekuduru bia ye hono mu ebra kukumfo yikudu a hu se ade no ebro won so efre wonu no ma wono mu ewo go so municipal fire station ama won so etumi bedruwa oboa ema ejai otimi ebre ano ase nhwehwemu kakra wono aye ekyerede a edan ba ko bi mu ena ejai ehya ase wa ekyere ereko emia yahodomu ama eni omanfo nema bi nso ahye Kontihini ya wawachim Kotoku traditional area ya Premtobre Kasee Saforo tre ya wotoso mienu na ebo mrashebedwani ya wowo ho Alexander Kwesi kwa kokono se onya ise wo ye wotietia mensi crouch penny o Solomon kusibrako wotietia ne fa hudi eso na o kan sembia enimo kire no so de no ho she galamse mu no kontihini kire mu se mrashebedwani so emana ninku na dwuma ho se mrashebedwani Kontihini de machim Kotoku traditional area Premtobre Kasee Saforo chire otoso mienu eni edegi wakobo akwa mamrashebedwani o wona mpeso no eso Alexander akwesi akwase wonya ise kwadu ahodo wode bo abankrache penny Solomon kusibrako edifa se wode no ho ehye famagudi tu a emfa kwampaso ehu enye obi hunu bi na diambo eye JCD for concession ana omdi ama amanfo no eye so adwuma Edi se wakotu bibisa na obi ye adwuma bisa na wanti bibia se a bebo na nanu kra mane na ni MC ni mpanifo ni hia ni emusem sese wa maso ade ni nam sese awdi adu parliament o ka se ewura no ode no for galamse mu na ni wura fi se atiye ma wura fire edadwom na omutu ye no omde di katu ni galamse Miamitia me machia me din me mrantie nim ko chi wom edom ko division ehu asem ko si sen omu ne di ketu galamse okrom ha omu de na permit bia national license bia na so anya omu tu ni dwom nyina omu sesa ko hrudiye etie ka obi a galamse a na ye hona bo ko si akwane ne MPP fo ne mpanifo no ena na ye galamse anya me ma me tina bia bibi so
Eho ena concern youth of Achimoda and so edo nekita Emma won hini se eni adaruma emrahye bedwani won hwa na kodwa hodwa wode bo abanka chepeni no wontwe no ho emfemfene wo sanse nya de a ebo a wono mu ewo ndwumedie mu yampi no oni yen MC ni yen yampe emabu ni yemrewa yenkokurawa ya hemfo omo mpe de oyen enti de ka kire mpi na ne se ye pa de chaw mo mfa kwara nkoto tankruwam non supreme MC balance ye mu bi wa hye ebi mu dwa kakra ebi mu wo de wo makoto adwuma ni na say decoordination exercise course ye mu bi wo task force amte ye mu beble ye bi ene etwa mu omugusu ya ayadwuma abosumi bi obi anya no kakra ye no mi nso wo wa hye ebo akire sa afi no aba enti kakra obeboa na obi anya biaye. Yeah, it was so now so for ya washa for mantam no so charity gardener say enei efi nei ekro ni de contractor de adwuma mo aba na troka ne de won mo anyi bi wo kro ni mu na mo hwera mo nyamunuma ye emunsam eni for mantam so for charity gardener that to just say free necro anya de say wono mo ebesoso enyema bi ekoso wo mantam no so ninsem nyina no say eni Newmont Gold Ghana for wono makwan hodo bi a woyima wono mo no anya de say eye papa bia ne senti wono mo yiya eni nanu ni nansa na ekwan yi atutu a efri ene erekro anya de say wono mo ebesoso so biem akwa mahin so yakojedu ne aba ntotro so se mehwe kwan a Newmont force wo maye na eni afe kra ne sede kwan no aye ene sabio sede abo ni bi guso te sede sabi yato ene ede aguso na enya ade a eboa abebu no te se me metna ha as regional minister na me meka ma no ntum na me meka se Newmont for ye no maye nkofa eye kama eno nti ye behwe no maye bibibia ede amaye dabi so muso mo ya amaye ya omunye kwan no munye ni yie sede be ya enye mfie du na asai sesi ampo ebi na anya 1 year essay ye pedo ombe ni yie a ye nchirima ne ba ombe hunsa so ye bedi animu ma omo ye kwan no ye timi de ye kon esi ho ma omo ye ade papa ede mayen eho ena abankra chepeni de Mefiti fi North Hafiz Dauda a waka osofo yi hu modern wa probo ko hwe ekwan hodo ewo mantam no emu enso ekasa editia ekwan bone a ene Newmont Gold Ghana fo eyi edema wono mantam no the high mining community. Now, the traffic level and activities within the mining environment are very high. Demand they say artifacts our roads sustainable. Now watch it. Baby, hey, road be 4 years ni. But then 2 hours with big potholes are a security threat. Accident baby. Now the year this year so I shall see 2. Now say. Yeah, na ya kwan na sustainable na abo asifin of wa said the only option asphalt roads enti yeah hwese stakeholders ni nyina no de ehuna hey yentimi encourage ene stakeholder bia so obefo aso say enye sapete na ya de ayemwae enso ani Adom TV Premtobre Kasee no na uguso ehwe no ne ya make say anim de 4 year ban hwehwemu mu a one more aben na fe ehye ahodo mu nso one more konkan pa no wo ma hia wo man Ghana mu wo mo hwe kwan ya wo befa so abo man Ghana yenkwia no wo metimi ahye mo kena wo abefo kwan so enne neidie nso ye betimi abo makwia gina ne nan so ehwehwemu mapa eguso a ekoso ewo Asante Mantem ya ekuro bi from European Joint Program See Around won hwehwemu ekire se ekwan ya befa so a eye yensase adodode ewo mu a esa se yekodua ennuaba ni nnuane wo so a entiminye ye na afensu no engira brane no wahwe ekwampa so edi eguye enu na wo kire se akuafo a edo eye emfudie ahodo ewo magana mni wiase afa na nyina no wo mo hwe amomo ntete se de be ya asase mu ne pa eboa no bai enyini no etimi agina ne naso ora eduadi yeboa enkane no ne kwankyerefo edima CSIR Soil Research Institute ewa Asante Mantem ne Adom Kasee ebo ho nkomo sei ehun se ye nsase no na hoden esa na asase na hoden nso esa na ekire se aduane a mene obi no ye benya di no nso no na asem kese ewo ho nti se ya ma ye ni amma kwan a ye befa so a ye behwe na asase no ahoden asan ye babio a na chese ye nim kodon obrin beka se na emoya
nti di ayehwe ne sɛ ɔkwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛsan ama asase no ahoɔden aba na ne titiri no nso no na yɛhwɛ sɛ yɛ ɔkwan pa yɛbɛfa so a ɛbɛma asase no ahoɔden aba a ɛbɛsan aboa ma ewiem fakyɛ yɛn papaapa sɛ ne no akyire no ɛyɛ saa fakyɛ yɛn ma yɛn to Premtobre Kasee no so na yɛn nkɔnsɛm foforɔ emu dia mentime ho ase bi bobɔ ɛwɔ awutu kwashi abe community no wɔn Bodua District Police Commander no wɔn finfin mantemu na asafo adehye no ɛna wɔn mo abuofu wɔn efiri kasoa ofakɔ wɔn abɔwura station hɔ sɛ wɔnya astrafo nan bi ɔde wɔn sie wɔ hɔ ne national security mienu bi wɔnya wɔn maw na ne nyinaa ne sɛ wɔn mo esi ehene no na mentime ho ase bi a ɛkɔso wɔ awutu kwashi abe ɛwɔ awutu senya west mensi no emu no wɔn mo ho kwan so wɔn kosi hene nti yɛnya saa astrafo yi ma wɔn no ne wɔn enya de ɛbɛyɛ ɛno ɛho ɛmobɔyɛ na ɛkɔso akaseɛ no ɛtɔso Ben na kakra ni Adom Kasee bo mamane sɛ wokɔpie mu ɛwɔ awutu kwashi abe no wɔ awutu senya west mensi no mu wɔ mfimfin mantem no mu a asrafo ɛnan bisa so national security officers menu bi ɛka wɔn ho yɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛkɔ kusi hene ɛwɔ awutu kwashi abe hɔ nam so ama aposifo ɛbɛfa nipa ensia kugu wɔn mu akakye a ɛne wokɔpie mu ɛwɔ awutu kwashi abe a ɔmanfo hɔ no mu ɛne aposifo ɛde abɔ ani wɔn nsɛm nyinaa ɛne sɛ aposifo nipa ensia wɔn hwɛ no wɔnyi wɔn mu ɛmfama wɔn we nam so aposifo so anya ne saa ema basabasa yi ema ne muso minim sɛ sɛbi ɔban ɔman mu ayɛwɔ ti mu ɔman mu ayɛwɔ emra ɛwɔ ɔman mu soldiers for no yenim sɛ yɛn ho ban bonti na nananom president ɛfa soldier for ɔmo yɛ asrafo na jesia no soldier for na abadane langas national security so omo so mo gba oma tumemufo ho ban no krono ban no mo so mo de langas anadui anomba be se hene yanti bi da meka esisu se langard ni de eye din obeye nsu yesu ebe sorry sisi ya efiti ochira ko no yesu ye o se ye sorry no hu se akonwa na eda ho no odibia eyiyi nti se o si odi langard beta yeso a yeso yeso ye be hu ne ye be ye ɛhɔ na de hyibusia wɔnom wɔ kwahyia be wɔnom resentwefo nhyɛ mu hyehyɛ so a wɔnom nso ɛkyerɛ sɛ kodu amanfo de bɔ wɔnom sɛ wɔne kɔfa asrafo yi ne national security fo yi ɛbɛgu bia wɔ sɛ wɔnom bɛsi hin no ɛnyɛ de sɛ nokora bia ɛwɔ mu ɔtɔfoɔ yɛ a wɔhyɛ local government rural development and religious affairs Ahmed Ibrahim say ene ya ye kasai enya de say won mo ewo nipa dodo say bi abosomfo dodo sei ene ewo my Ghana mu nsama ode tudwa eni Oswafo ne hwa mo nkuma ne som ahodo eso man mu Ahmed Ibrahim ene de ato mrache bedwafo ene mu se emprempren de enya de se wono mo asoe no hyeda enim asori dodo sanso nkamofo hia dan ene abosomfie dodo a ewo omanyi emu we mrache bedwani de mo monfa wo kwada so baton pesa no so Professor Kingsley Nyako ene bisa no sansem we say ene obisa no. And for me that is where they worship their deities. And it is incumbent on state institutions to ensure that we know the numbers of shrines, of churches, and also of mosques for policy decisions and directions. So I ask this question purposefully because if you leave the society without knowing the numbers of these institutions, then it means that you are making a mistake. Let's say that is the epicenter of my question. Eho eno swafo yi Ahmed Ibrahim enso anu ye wode ma no wo kire semprempren de ni titiri ene abasomfia hodo ewo man mu de wonmu eni data bi a kire ne dodo a ewo ho emprempren has no concrete records on the total number of shrines in the country. We will consider liaising with traditional authorities, including Honorable Professor Kingsley Nyako, to take stock of all shrines in the country in the very near future. Thank you.
Yatwa Kasee no so de adu so no ye nia etwagui na wotwe mu nsam no de adoso obehwe na enu ade na wokai na so Jordan nsem bi esi ye ntie ne katachie eje isikapa ayekrado etwa so memo akwa be team red sharp red na ye fa bia yeko ujana se fa nsem do na na esisi nsem do na esisi ye be hye ne so a sojani ya okohwe abayo ane ade na ho nsem wo ho no na kuma city mo so enwa na akoya awerho mo na hyedworo be ayi China city mo yi and so ja to mo ni ade na kaso so some boys bi nka so fu bi ne mo kwa no so bai tena ni na wo yan twen eje sikapa na wo fan to so amesanso mo akwa ba bia member Adom TV awia Premtobre Kasee so de adru no eye de etwagu mi amede so medin e de okatachi eje sikapa afa yen hwe nsem bia na watwen esisi ye ewo my Ghana emu osra ni bi ho ne kasamfonyin mu se obi a wo no ehwefamase so ena rebi ono so kwakoto adwu ato ahye mo so abro mo ne ade chen ya no ena okoyire ne pechi e obe makam de si ye no yenko ne kohwe bimbra Tisanke to me hwe ya ma ne sia be ho se ade kye na no ne koyire ne pechi e wo be makam ti hwe de Ghana de hye kan ye e de fa sa nsem ye ho ma hwe comment na se de sifatie we one rare mag o say imagine o say de mu amususu hwe sa bontimpo na obi edoba obi nua be ma wo bro mo say de na fie na yire wo huna ma ne pa nti one rare mag na nsem ono de to dwa eni yen hwe foforo so e de we obi ade pa ya o say I'm so glad na ni age pa sa de che so na ye koyire ne pechi san se de kura ni e de adia we so de nua ma o say 25 in prison krampo no isa o say to man demo ne nkwa na nyina nte no de esiye omanfo no so adwen kire mo kan ye de fa ho eni eno dan sorry ho se me fi Kumasi Santase e be to dwa e kire mo se Kumasi China City mo e ja to nyama ne nyina hyedro be fa tender no ba enye tanka no aka say the whole fa tender no nsuo ni wo baby nsuo wo phone compound equipment column wo nti obegina na so o use na by 5 minutes 6 minutes so na asa eso akọ nti yanka yo hydrant e wo sa akọ main road so e na say unhia tender o connecting hoses no na o fighting actually jani e shase from mo no ena na eba so around 3:30 na ejano enya bedu enu na na ashase ncho no ma eba enti o ben building na o say enyoma ebo asin say bia cylinder bia na say bisa o tumi say ebo pa but you try is ka you free offense fire service me institutions na wo me in charge of some me say omo na nko bebua ye friends so ampa omo de o say TDC ye na mpanyefo ebo ho amane ne ye hwe de Ghana de hye so kan ye de fa sare ho semi we Veronica kwachi was say just few months ago and as say China mo yi won mo bie and say wo fi anto ata ni nyina no ahye dworope akua lipsi o say won de ne mpa ba obo nyina say obia ho ye ebibo ne bia anto obia ante akua lipsi so de no na black bin ni de mentumi bonwie no be the also on the nya items and na me wo mu no ahye no ndo wo dwen ho na mo mpa ya wo ba ne say obia anhwere ne nkwanto no so ene lipsi so ya adwen pa enti ma yemfi honom na yentoa yensem no so na mabnu bia won mo e woka so bebo amane ekire sofo bia wo honom o dada wo mo jeje wo mo adom koju baabi afedom koju wo mo so mo wro mo ho yenwro ye ho wo mo ni bo mo so na se wo de wo mo kwakwa mo nyankomade nte ba sa ne ma posifo e de sofo no e pechi ono kasi ni nekinu na ebi mo beso mbeko wa wan ko de na obo ene de solid ne ko jina no ko wura inside no yi port bi bai se ene busum no na ye busum bi ni wa ye de be bura ho a e betumi no nti ono do betumi aye bi betumi aye asa e free akọ ene de aye di na odin sa shame no yi tofe se ba ko nji oso nji na obo na so na wa ye di na wa je na odi ma ye nyina se enta free owie no
no dey serve porch ni kata no yi ni ho ye do ba porch ni ma no ka che ni boys ni so mu yi omo the boys too big now no boys ni yi omo no see ono so yi no no ka che arampa ku so yi ni no so onye no sa ti obuno pa ni obuna ma bobo ni di obuna ma obi abufu na boneke no as me rom me na mro we na cam me ro top and na cam boxer no as me ro boxer na me boxer na me tu ro atati wo bo me o ti mbo me na me ti abo gate enu ni Atikaswa gumwabdum bram de koso ho no so no yenhwe de Ghana de shekan ye de fa sanse mi so ho ma yenhwe comment na akosua 444 say eh e de kra na koso na san yi wo man yi emu no akosua ne de eno no Sarah Dakoa was yo Ghana na zo no de yo Ghana ono so de no an akomada ho o say avoid pastors with demonic rings so far bo say ring kase poti e hye ne sa no hunna to Nemomrika. Major so na Majai Kasee ne de kan nyina no e de ma sister fia na de asi ni nyina no de atoso ma ye makram. Ya mwakwa baby me Adom TV Premtobre Kasee no na uguso e hwe no. Ya toso boyra yensam foforo emu. Emebunu ya womo bompia so eno wo Pristia huni valley mensimo eya atoye mantemo ne ya meka say de wono abonu agu wonsase no so se obi a wunim na obeto asase na mo hoho bia no ene omode beje wo emebuna wono mo bompie so a to no ye kru bi wo Pristia huni valley mensimo wo atoye mantem ne mu ende aburu nua a wonsem nyina ne se obi biara obeton asase ede ama foreign investor bia mfa no kwanso no edua yi enyawo people na you am Christian no better no am na ati ensem bia enya ene na nam na wa ha na be jimi kutansa we se kokura bo ha asu abere wa ha you need ha ya isu na bia no o fa ina unim hu bi se wotono kama youth amnai adema bia no mu bi dom ye bi kutansa was wa unim hu bi no ane Enriching in Mebuni with some chunkoma, whatever in some would say to Manabonino and him. No pay yede rantie me ka ho ye nyina ye bom ye tie mu ni se aha ne ye adwuma we hunu abanda da na betwa mu no commission as a community mining aha na emrantie gu ye na more than 2000 and ye den ye adwuma wa ha aha na obia sorry a unya ne twop money say ye be ye yankonko bokro no yanko ye bibia ne sorry a ye sane amene ni yakope ne ye be de ye bedi yenya bi de aboa ekuru se ne be ya oman so betumi ade afa ne ntama pa afira eni na anu ani nansa ana yenka bi shebe wan se China fo ne nam ha yenkope emu asem nti a adan amana no maton ama China fo omuti oto ha odu ani peja wani hwe soro ha kokofo da ho anyi koko ketwa a che se ebro 20 acres yanto so na German North mensi ni mo wobono mantem ni mo ye se esam bambo mu nsam enhyedan ko yenti no ama enya ohawo ewo won sikasam na adwadie mu nsam so enam so mensi ni mo krache pani e de adesre no to adehye nanim omo hwema asumdwe emfa no ntoma penfra German North District, woman District Chief Executive of German North, George Adani, Edia Tudja say, Mentimi was a air coso ewo, a year I infonsam ewo sampano, a yadiama, a numa, outdoor, a tuakotana baby fufro, a yadia, a assembly nipa. Dear Mekaseno, 3.6 no by 70.133%. I share ni muse. You bet me a dream botai at least you to no one to in your 85% kurana. Na Yakubi Nina say, ano, dear my IGF Casepano, a cashew. And a cashew no so started from January to April. And to honor expected amount on say to me and ya na ama near be aquafom. Wode ato enyuma awodo enim se wo monsamra wonachi na niema papa ewo ho ede mom cashew enya Ghana no efi sampa deko because mo beton kintampo na sefo nyina company na quarters no ha jeje so mo de ba ansa na mo de akọ tema nti eba se insecurity eni system no ma
ema ehu bi bo mo na ema bi nso ba kora na omo kontem nti eno na ama asi kwan pa ama investors no baade ba ko a ɛha yɛ sisi ayɛ servicing of the machines oko brekum east and west ne sunyana last year December mo omo yɛ servicing no ba oba yɛ side ha anya ade machine no omo service yɛ baabi te sɛ kabile to dwada so ofa kwan so ayenye saa na jamra so to dwada so kwan so enye sampa to mantukwa jama no of the oba metima aka sɛ yakwane de almost ni nyina asɛe. Make us say Social Welfare and Community Development Department. Ya wamo wa Asante Achim North mensi mo e de niema hudo bia ma wona asabi won de dem wo mensi no so onye na onfa emwa won ho. Social Welfare and African Community Development Department no was Asante Achim North mensi mu ewo Asante Mantemu ene wono e de niema hudo bia kokoma mo fa asabi wona makwa bebi atochima kakra se won som ne mfambo e won dada asetina emu. Sedana mdebama His Excellency John Dramani Mahama. In fact, there's some common fund in Bama for disabled can or pajal, and you would do it. The call marketing. Yes, you are Yama and Sombo at to at their bread PWD for. In fact, you have a papa your common chain, your new moody come. Every star will be a dear pet. The master almost said, and Yamana Yama, and idea will be an Sombo. You move it where the Kasee to be a shiny yes. Mainstream Director the Social Welfare and African Community Development Frank Chimensa and so any manibuni to drink commoding some we say to ja. Nipa do a representation now and nipa 41. E yo dia so nyo dia e aban adwapade. Nti na wo bibia e friend monitoring no. Monitoring ne auditors e wo municipal assembly ha na epo. Ni se ba monitoring no na ehu sade ni si wa criminal saban ma wade no. Nti ade o saban de e wo no. Na sade na aban de ayo. Nti e yo dia suntimento. Disability and inability se untimento. And Chebia last month, the shower gel, Emma. The MSim had a yen who's no many go ha. I was answering who and I Emmanuel Quabina in Techia or no Wujina, Nyanoma, one moji near me, Anemo Ekaside as the PCA Echo Edema, and Penny Fossin Niwaka, one more baby to say, Ama Wong. Ya womwa wa wo bebia sebia wodi dembia no eso mo se mo mfa ne nse de munyin pie na aban no wo akwanya ebebre de mayen aye sebia ho babia ya de atetema aban ne de nhye na ba se obi a wonka se ekuo no ho bia no ebebi beso no wodi enema bi se ba enya dia obenya bie ni America ne se obia sebia wodi dem a wonka kuo no ho no. They do sorry a Premtobre Kasee, Kasee du body a crado, edit was so memo quabe. Yeah, ready. Yeah, Bibiana day, may feel like botanical gardens neighbor. Okay, ya kosher baby a white for the Abijana, ya most part of the botanical gardens because Yanisa mobile hadri, it's the end, the can't go to be quite a white to be a mobiantra, and then soon ya didn't for white for one. Touching patcho and a pattern near Shia, a Legum botanical gardens, a patcho, a color party, white and a yeshe. White ni esha media na masuku tina hu sa mashara masuku wa bread man wa da su say me fi botanical gardens e ba na bre mo ko yese na white nko a nyame ya adom na de pa bi chin ya aha hu bebre white ube wie no akodi di agum oba so white ye wa woni di echi anti unya red no a wadi ma na wo kre nti apart from no no then e hwe ni well oni tua sense mo oba and akwa Friday me de oni ma ni bi aba onu fa hwe mere me pe ni mudwa we nti na ni kwa so oba white no ni mudwa sa can you imagine ayi de say wo say e be akranti ampesi oh yes obo boa akranti ampesi she white me nwem pesi right komra na gude mo sem ento so. Right for now, good afternoon. I'm saying, "Well, I'm quite a good day. I'm saying, "I'm so separate. I'm told I Kasee warm up to the big day. China Legum Botanical Gardens. A Jiremu den ya some ketwa. Young na the white neko. Nije the white neko. Him francano. White. And shekala biama. Yes, white day. Nije mi hu anije a yede tuntum je mi hu anije a yede kokoje mi hu anije a yede yellow je mi hu anije a yede pink je yede fita na eje. Tibramia ni uhumi abra akrante pese ni ekobo quite fo nyina
now my band and my babushia mesha say area fi aye Ghana athletes back Benjamin Azamati na some ba yankabia na nim say my Azamati hwehwe wadro chinchin ya bewo Azamati akwakopie mu wo aye Raquel Chavez ho no na ye Raquel Chavez na kuma mu tofe ba ko a agya one no a ti say Chavez so tumirika o e dey control fin kwakra wo mo you know what time it is? I could prove the Benjamin Azamati Ghana international athlete. One na kuma mutofe. I can so propositi get ya. Chavez so can Chavez am buneni. So can say, will you marry me? No, I Chavez act on the say no, you know, kakra. Azamati anu see. Yes. Because Chavez working on 3 months Azamati dada. Chinya sam ketu Azamajina tumrika no. Na Chavez so tumrika. Anya sam ketu. Chavez itiri ni ana Azamati Ghana ni tudu so mo ba na America mo ba na be tudie because papa ni tumrika e na oba no etumrika etiutumu se jai America wa akwala nda ne maame yemu nyina no otumrika to do no mu digu yeso kama nyasam kitwo ja to ba wo ebu a oba jokrodo a ne papa ka so radio so ne maame so ka so radio so a akwala no ye wo ne nge na no de tap eti yo so de nti ya we shim well nyame nhyirama ware so mo amu keka nsam fa ho nyina mu nyai na mo ware abrofo na henye sa ye twam wo Yesu di Azamati konim go and collect the match and do the thing. Okay, good. Now one summer now ya dream one say Olympic Games na niam ni bo ya dey ntimi medals so eti before yes so the niam Olympic Games ni akwaje medals ni biaba ba ku ni we broni bi ntimi nye yango come on we yen ye be kwakwa je medals awo Olympic Games aba broni bi ondu obetimi ne se asobo a ye de block to agum da broni kana bodju kra be hwan but we go do am at the next Olympic Games and niema muntimi nyankwa ne de ba niema say ametade bi baba ai niema brofo ntimi nye de ba bejeje medals no muntimi sisi en boro mo hen skate hwan shooting moje skating moje esse to the award here you can't we are coming to take the medals I tell you chaskele ni ading de ba tibajina so na me de si Friday de amenche Friday yentufu ti no ese medicine me de me ama mesese fia man kwata makro waje ne kokko wo so waje ne green wo form a wo chena wo hye white abale Gombo Botanical Gardens no ato aso kedwa na nkasa ne Erika Siedubuadi na de du so no yenko na yenko hye ni gide mo nsam dwumtuni sister Fia ene ne wo kan na kosamo no na dwuma wo yesa dwumtuni ade bi ana no da fan bi abamu abi ye no stage na se wani so kache. Well, I even call it serious is okay, you see, normally I hate it when people like to touch me.